Ɔtumi ti ne ho saa na ɔdwi ne turum ne ade ade, ɔturum tumi hyehyew. Mesrɛ wo, Tireko capsules bɛtumi aboa wo ɛma saa de wei nyinaa so atwa. Anapa bɛsɔre na wo yam ayɛ kyɛkoo, wokɔ push so nso a push ɛnyɛ yie. Ɛduro bɛma wo yam ayɛ mmerɛ ɛyɛ yɛ Tireko capsules. Yɛmfa ani nkyɛ Mose Pharmacy, Green Life Pharmacy, Cap Herbal. Mesrɛ wo, de w'ani kyerɛ hɔ, ɛgu hɔ bebree. Wokɔ a so pɛ Tireko capsules koko duro ma pa wei no, wofa ɛyɛ mmienu anwummere na wafa mmienu anapa. Ɛnyɛ saa kooko duro na ɛka wɔn anaa ntumi nkɔ baabiara no, ɛnte saa. Tireko capsules bɛbɔ adwuma ɛde ama wo kɛkɛ. Mekamfo ɛyɛ V22 body cream ɛna ɛde ama wo. Wopɛ nku a ɛmpɔ wedeɛ no, ɛbɛma wedeɛ no ayɛ sɔɔsɔɔ kyenkyen deɛ a ɛma biribiara ayɛ kama a, ɛno ara ne ɛyɛ V22 body cream. V22 body cream a wo skin ɛyɛ kama kama paa. Woyɛ tuntum a, bɛtumi asra. Woyɛ kɔkɔɔ a, bɛtumi asra. Mesrɛ, mpɔ wedeɛ ɛbɛsɔ nso ama wo ho ayɛ fɛ yie paa. Yɛwɔ ɛyɛ facial cream wɔ hɔ a bɛtumi anti ɛyɛ aging and facial cream, bɛtumi aboa ma wedeɛ no ani ayɛ kama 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 kama. Mesrɛ fo mpanyimfoɔ ɛwɔ 0501276028 anaasɛ 026 41 441 0099. Mepakyɛw, ɛyɛ FDA foɔ agye ɛyɛ dwumadie no anaasɛ nku wei atom, nti wonim sɛ adeɛ bi a FDA foɔ agye atom biara no ɛyɛ papa. Chief, akɔ aba. Mane megye so. Na biribi akɔ yie deɛ? Mane biribiara kɔ yie, but yɛde ase. Nhyɛ da nyɛ bɔkɔ. Saa ɛwɔ BA United. Ɛwɔ BA anaa United. Na ɛɛ BA United ɛndra owura yɛ Afrɛmpɔn bɔ yɛn nkɔmɔ. Yes. Ɛkyerɛ yɛ ɛyɛ nkɔɔfoɔ a ɛyɛ ɔmo susu sɛ ɔmo saa ɛyɛ group bi te sɛ ɔbɔ din ɛyɛ Mr Ransford Antwi. Ɔbɔ Mr Ransford. Ɔsan so bɔ ɛyɛ Uriel Kubaji din. Uriel Kubaji. Ɛbɔ ɛyɛ Kutiri. Nakosa. Ɛna ya ɛna ɔno nso sɛ ɔno nso ka ho. Ɔmo nso ɔmo de team no ɛkɔma nananom. Aha, ɔmo gye efiri anaasɛ ɔmo de proposal na ɛkɔ, but ɔmo nkaa sɛ ɔmo gye efiri Rocky mu nsam, but ɔmo de kɔ ahemfie na nananom ɛyɛ. Na ade baako a ɔkaa no sɛ yɛde kɔma nananom na ɔso wɔn gye, ɔmo ngye mfiri ɛyɛ ɛfɛ Rocky nsam o, but ɔsɛ nananom mom ɛde bɛma nipa a ɔmo susu sɛ ɔbɛtumi ayɛ team no saa na nipa koro no mu ayɛ du sɛ yɛfa ne firi ahemfie ne those sort of things. But ɛna updates bɛn na aba? Rocky sisan? Sisi ano Rocky sɛ ɔno deɛ ɔkɔ so a ɔbɔ adwuma as CEO for BA United. Ɛna investors a ɔno no akɔfa ɔmo ɛde ɔmo aba no, ogu so no ɔmo etu anamɔ. Na ɔn sɛ di asɛm wei deɛ ama n'aba nyinaa ne sɛ how a ne investment ne investors a ɔde ɔmo baayɛ no, ɔn sɛ investors no de proposals ɛde ba abɔnten, na proposal no edi kan baayɛ no mane, it was DJ Rocky ɔne Asamoah. Ɔsɛ DJ Rocky na ɛde ɔmo baayɛ, nti proposal no baayɛ besi Rocky so. Ɛna Rocky nso de kyerɛ Asamoah. Nti na akɔyɛ in between Rocky ne Asamoah. And Rocky a yɛka n'asɛm yi no, ɛyɛ Nana Kobi ɛna de team no hyɛ ne nsa. Ɔno nso koraa no ɛyɛ Really Wise nom ɛna Nana Kobi de team no hyɛ ɔmo nsa. Ɛna ɔmo no appoint Rocky sɛ ɔmbɛyɛ manager anaasɛ ɔmbɛyɛ manager fama team no, ɔmanager team no. Yɛafrɛmpɔ ka sɛ ɛyɛ ɔyɛ Rocky. Rocky yɛmfa team maa no, but Dabi. ɛyɛ Willie Wise mu na ɛde team ama. Ɛyɛ ɛfrɛ ne sɛn? But ɛwɔ baabi a me disagree with Afrempɔn ɛwɔ hɔ ne sɛ abira Willie Wise nom, I remember last season yɛbɛhyɛ league national, Willie Wise mo resign, ɛmo resign yɛ so ɔmo nyɛ adwuma no bio. Nti ɛhɔ no ɛna Nana kaa sɛ baabi ade no duru no deɛ, nyɛ afei na ɛsan kɔ kyina kɔpɔ obi because just some few days ne yɛbɛhyɛ league ase. Ɛnti sɛ dame de team no ama wo Rocky ɛna ɛyɛ adwuma no ma no. Ah, ɛna saa na Rocky yɛ board adwuma chairman no. no kae. Yes, nti saa time no ɛna ma team no ɛba bɛdi Rocky nsɛm. Okay, now ɔsɛ nti proposal Rocky so appointing the management. Oh, okay, nti yɛhwɛ how our proposal no leak yɛ. Nti how a proposal no leak yɛ ne sɛ according to Rocky. According to Rocky, proposal no leak yɛ ne sɛ Rocky yɛ adwuma no, proposal no ba Rocky hɔ no, ɛna ɔde kyerɛ Asamoah because Asamoah yɛ part of ne management, ɛsan yɛ part of ne technical team. Nti Asamoah serve two positions ɛwɔ BA United. Aha, nti ɔde proposal no kyerɛ no sɛ weinom na pɛ sɛ ɔmo bɛbɛboa yɛn this season na team no fa no ntoma pa fira. Asamoah nso read it through ehu sɛ anisoadehu no a ɔmo de ba no ɛyɛ adeɛ a ɛbɛboa ama club no akɔ yie. Nti ɔno nso gye ti mu eti ne ho akonnwa sɛ deɛ ɔde adwuma no ma ɔmo no, ɔmo de kɔto n'anim. Yɛfa sɛ ma ne mi wɔ adwuma mu ha yi, wɔn a ɔyɛ mi panyin, wɔn a wɔn mi role ɛwɔ ha. Nti sɛ manya biribi na ma susu ho akyerɛ Kazopi na Kazopi hu sɛ ade no bɛboa, ɛwɔ sɛ yɛde bɛto w'anim na wo nso wohwɛ sɛ Ampa ɛbɛbɔ anaasɛ ɛmmoa? Nti ɛnam so ma Rocky ne Asamoah yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo de kɔkyɛ Nana Kobi. Nana Kobi nso no, ɔn sɛ wɔnyin. Nti for now no, asɛ ne ho dondɔn no kakra. Nti ɔno nso ka kyerɛ ɔmo sɛ sese me ho nfa me. Nti nya adeɛ a metumi anya time a go through. Nti mo nfa nkɔ ma Mr. Boahen. Na ɔno nso yɛ part of the management no. Na ɔno nso nhwɛ. Nti ɔno nso kɔhwɛ ɔread ɔno wei yɛ asɛm a Rocky de tu asɛm a Rocky de tu anim no. Nti Nana Boahen nso hwɛ na ɔread mu no, ɛna ohun sɛ ɔyɛ nice, but eyi sɛ enya a legal mind. Obi a onim mmeram a ɔno nso betumi ahwɛ. Yes. Nti wei nyinaa deɛ, asɛm a yɛka nyinaa yɛ deɛ Rocky de ato anim a yɛka o. Ɛnyɛ deɛ ɛbɔ yɛ tirim a yɛka. Ɛyɛ asɛm a yɛdi nkɔmmɔ. Ɔn sɛ ɛno a yɛpagya story no, yɛnya nyɛ adwene sɛ ɛma no da. Yɛpɛ sɛ yɛ go through wuram ehu bebe na wie yɛ no bɛba. Nti no Rocky yɛne ne di nkɔmmɔ no, ɛna ɔkyerɛ mu sɛ ɔmo kɔɔ Mr. Boy Joe Boy hɔ no, na ɔmo nso ka kyerɛ ɔmo sɛ ɛyɛ kama, but mo nyɛ obi a ɔno nso wɔ legal mind. Ah, we kɔ wei no, we are talking about legalities here. Because ɛyɛ team na ɔmo ba abɛgye. Nti mo fa kɔma Really Wise. Na Really Wise nso nkan mu. Nti ɛnam so ma Rocky ɛne Asamoah de proposal no kɔma Mr. Really Wise. So, lawyer Really Wise. Nti lawyer Really Wise nso no go through no, allegedly sɛ Really Wise nso de kyerɛ Mr. Ransford. Meaning sɛ ɔyɛ allegedly. Yes. Yeah, ɛyɛ ɛsɛ ɛyɛ ɛdi yɛn hyɛ de nya Saa na Rocky vivid ne report. kan. Aha, but yɛn susu sɛ According to Rocky no, ɔno sɛ but yɛ de yɛ susu sɛ yɛn susu sɛ ɔno ɛna ɛde kɔm ɛyɛ ɛfɛ ne sɛn. Ɔde kɔm a Mr. Ransford Antwi. But Rocky, according to Rocky, kasa according to ɔno Rocky. kasa yɛ no, ɔse owura Willie Wise ɛna ɛde kɔm a ɛyɛ owura Ransford Ransford Antwi. Antwi. Ransford Antwi. But yeah, okay. O sɛ case ba a, ɛwɔ sɛ ma ne mi ne wo nko atena se adi nkɔmɔ na waka akyerɛ me sɛ menkɔbɔ Kazopi amaneɛ na ade kyi ɛte sɛ abofike no ne Papa Clef no ne wɔn aka nso ate me wɔn yɛ bitu mi ne wo third person ɔba wɔn yɛ Kazopi. Ɛnti sɛ Papa Clef no mate deɛ a, ɛne ɛwɔ sɛ yɛbisa Kazopi mu asɛm yie because ɔno na ɛbɛyɛ possible sɛ obɛtumi abɔ ɔmo amaneɛ. Nti saa na Ɛnti saa Rocky ne yɛafa saa case na no. Rocky ne Saa na dwen. Rocky ne dwen. Saa na Rocky ne dwen sɛ lawyer Really Wise ɛna ɛkɔka kyerɛ Mr. Ransford Antwi. Enti Mr. Ransford Antwi nso nya a copy of the proposal no, ɛna ɔno nso de maa Uriah Kobaji. Nti Kobaji nso, ɔno nso no ayɛ a media guy. Aha, nti ɔno nso nsa kaeɛ no, ɛna ɔno nso de kɔto Facebook. Nti Facebook kɔ no, wɔn sɛ Facebook de no yɛ sɛ aba abɛyɛ social. Ɛyɛ social, aba abɛyɛ obi aba abɛhu bi. Nti asɛm wei, sɛ Rocky boa a, wo nso woboa? Rocky boa mi nso mi boa. Ɛyɛ That asɛm is a the chairman of BA United. The chairman of a BA wɔntumi United. ndi ntorɔ. Ɔntumi ndi ntorɔ. Nti proposal no abɔntene baeɛ a wɔatwe no serɛ ne abasa ne nyinaa no, ne fɔre baa na makyerɛkyerɛ mu no. How a sequence of event, how a ɛkokɔ kakra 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 a ade no ɛbɛdi ahini a sesei nso no, ebinom atena ase adwene wɔn hu sɛ proposal yi a ɛreba yi, nnipa binom a wɔn ba yi nso no, ɔwɔ sɛ sila no yɛde team no kɔ ahemfie. Woyɛ nsɛntwerɛni. Yɛabɔ ɛyɛ owura Ransford Antwi din wɔ mu. Anammɔ bɛn na wɔtu afa ho? Because sɛ ɔno nkoa na ne din ne di, because ndora yɛ afrɛmpɔ ɔbɔ ne din sɛ ɔno ɛna ɛdi nsusuiɛ ne baa sɛ Yàrá sɛ ne fie na ɔmo kɔ yɛ meeting. Ɔyà wɔ sɛ Mr. Ransford Antwi fie ɛna ɔmo kɔ hyiaeɛ ɛna ɔmo yɛ meeting. Ehun ni sɛ baabi a team na duru no, ɛwɔ sɛ yɛde kɔ ahemfie, back to ahemfie na team no enya strong backing sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo ni sɛ investors na ɔmo ba no koraa no, sɛ ɔmo bɛfɔ team no fɛ ahemfie a, ɛbɛma ɔmo mu ayɛ du. Nti one way or the other no, ɔmo hu nyɛ ni sɛ sɛ nyɛ sɛ ɔmo bɔ biribi a investors yɛbɛfa no. no abɔnten bi. Yes, ɔmo hu ni sɛ ɔmo bɔ investors no. Nti na mímí worried ɛni sɛ how come sɛ team no wa ɛwɔ wura na ne wura no, ɔmo ɔnte hwee, ɔte ano sɛ mo sɛ mo de team no kɔ ahemfie? How come? Yeah, mame mbusa, ɔyɛbɔ ɛyɛ Mr. ɛyɛ Ransford Mr. Antwi Antwi din. Ɛna ɔno nso na ɛyɛ yafo obiara ɔno a because ɔno nso ɛnum ihu na ne din ho hia ne paa. Yes, ne din ho hia no. Wɔ make attempt sɛ wo ne ɛyɛ Mr. Ntwi bɛkasa sɛ sei na wate na ɔpanyin, ɛyɛ ampa anaasɛ ɛnyɛ ampa? Ma ne ehun sɛ ɛha no, platform wei no so nti yɛ mbɛtena se mbɛka ɛyɛ asɛm. TV na Ɛyɛ radio. TV and radio. Nti ɛnyɛ platform a ɛsɛ bi yɛbɛtena se abɔ obi din aka asɛm afa ne ho kwa. Yɛwɔ sɛ yɛkasa, yɛhu deɛ yɛreka. Nti no, from ɛno a yɛafrempɔn ɛkasa a ɔbɔɔ Mr. Ransford Antwi din no, ɔno nso yɛ panyin wɔ kurom ha. Ɔka bi ɛwɔ mu. Nti ɛwɔ sɛ yɛkɔ no hɔ na yɛkɔ bisa no sɛ, papa, sɛyi ne yɛate afa wo ho na sɛyi na asɛm no nso te on your side pɔtee. But anwummerɛ yi a me ne wo kasa yi no, me try sɛ me ne Mr. Ransford Antwi bɛkasa na mabisa no, but ɔsɛ ɔnkasa. Oh, okay. Mr. Ford antwi sɛ ɔnkasa, but ɔde asɛm no ɛkɔma ne lawyers. Oh, okay. Nti yɛ so mpa fm a ɛno a yɛyɛ interview a ne din baa mu no, yɛbɛte ne nka Oh, from saa. the lawyers. Oh, yeah. Ah, ɔsɛ Oh, yeah. yɛbɛte ne nka from the Ɛyɛ lawyers. breaking news, wa. Aye, Oh, saa. aye, ɔsɛ Oh, yɛbɛte ne nka. Ah. Nti no, ɔno ne hwɛ ka. Nti ɔpanyin no nso de yɛ afrɛmpɔn nso bɛkɔ court ana? Ah, well, sɛ yɛn sɛ yɛn nsa kɛ court Oh, sɛ okay, mɔ na na yɛn nso yɛhu how yɛbɛkya na But wɔn make attempt sɛ ɔno apɛ sɛ wo me gye ne make opinion. attempt sɛ mepɛ sɛ megye ne opinion, Oh, me ne okay. ne kasa Ah. na mete ne side of the story. Sɛ saa Deɛ yɛ ɛte fa ampa ne ho no, anaasɛ ɛyɛ ɛnyɛ nokorɛ ampa. Sɛ papa wɔyɛ w'adwene sɛ team no ɔɔboa ma ɛde akɔ ahemfie, wogye afiri Rocky mu nsɛm a ɛde akɔ Anaasɛ ahemfie yɛ din sɛ yɛ a. Anaasɛ ɛyɛ din sɛ yɛ amanfoɔ ne ɛbobɔ din fa bi na te team no ho anaa. But me try sɛ me push papa na me ne no akasa. Ɛyɛ just wei nko na mebisa no. But ɔdrop call no wɔ me, ɔcut call no. So ɔne me nkasa, but mete ne nka from the lawyers. Oh, okay. Aha, Ɛnɛ nti saa yeah na yeah ɛsɛ yeah, okay. Okay. Update ɛwɔ BA United Update wɔn ɛwɔ sɛ United. no. Nti sɛ me no kasa yi nso no, investors no baako aba abɛduru. Oh, saa. Yes, baako aba abɛduru. Ɔmo a ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛyɛ BA United team na ɔmo de proposal a ɛnenam channels so a ɛbɛ leak yɛ no, baako aba abɛduru. Na Rocky akɔkɔ hyia no a kyerɛ sɛ ɔne no ɛdidi nkɔmɔ, nti ɛnkyɛ the way forward no bɛba, because baako aba abɛduru yi deɛ, ɛyɛ sɛ ɛyɛ boom. Oh, okay. Ɛba bɛhyɛ ase ano no, investors no ba na afei ɔmo bɛ monitor grounds na with Rocky no, ɛmo hu how a ɔmo bɛhyɛ ase with everything a BA United ɛbɛfa no ntoma pa ɛde afra. Nti sɛ baako aland wɔ Accra. Oh, okay. Asa tɛ ndura bia Ɛyɛ deɛ na na BA mu bɛyɛ ah, dɛ. BA mu bɛyɛ dɛ na baako aland wɔ Accra, Kotoka International Nti na Airport. ndura na meka sɛ nsusuiɛ a ɛyɛ four wise men no, ɛyɛ ɛyɛ Yɛafrɛmpɔn, owura Mr. Kisie. Ransford Ntwi, Kisie, Kubaji. ɛne Kubaji. Nana Kosa. Ɔmo ne ɛyɛ Rocky mo ɛnka mbom na mo yɛnhwɛ the way for, because BA United ne mpuntuo ɛne ne kankɔ ne yɛhwɛ. Sɛ yɛn nyinaa yɛka bom sɛ yɛde wei kɔ ahemfie, botaeɛ ne sɛ yɛde kɔ na emu ayɛ du Emu ayɛ. So that obi mbɛdaadaa yɛ wɔ mfikyire biara ɛmbɛgye BA United deɛ, ɛyɛ good cause. Ɛyɛ good idea. But ɛkɔyɛ sɛ yɛyi ebi Bi mo mo si afiri hɔ. nkyɛn na yankasa yɛ take a decision deɛ, atan ɛnɛ it's very ɛbɛ ha bad adwene, because atan obi abrɛ, yɛma no ho brɛ a wabrɛ na yɛn nyinaa yɛnka mbom na yɛhu the way forward. Because That's ɛyɛ all. denya Rocky de ne sika awura BA United mu anyɛ hwee, ɔno nso ne kakra kɔ mu. Nana Kobi manager, ɛnyɛ easy o, because me carry time a BA United team no kɔ second division, ɛno na ma Nana Kobi bɛ take in charge of BA United no, single handedly Nana Kobi no ɛna fa team no bɔɔl no bo so with Owura Donfɛ, Chilet Papa na ɔpush Chilet Papa, ɛna Chilet nkakra kakra kakra nkakra sa na team no from division two asan ba division one. A ɛnɛ BA United wɔ division one, yɛka ne ho asɛm yi. Nti this is nipa a yɛka ne ho asɛm. Nti sɛ ɛna wɔn nso hu ni sɛ ɔbɛtumi aboa ama club na fa ne ntoma pa efiri a na wowɔ idea bi a papa yi wɔte ase, wobɛtumi akɔ no hɔ ɔho na wɔahyia no papa. For now yɛn ho sɛ seesei ne seesei ne but yɛn nso yɛtusu sɛ yɛyi ne sɛ yɛ a ɛbɛboa ma club na fa ne ntoma pa efiri a. But sɛ minti mi kokɔ so wɔ nkyɛn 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 na deɛ tetetete nsɛm yi na ebi anka wei ɛyɛ simple, wetuma hyɛ sɛ na woka no. Rocky Asamoah a for now ɔmo na ɛlead BA United team no, wɔn na ɔmo atena ase, Nana abɛka ho bi, mo nso aba afei na mo atoto adwene. Nti wetwe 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 a ne yɛ ka bom a na afei yɛn ho the way forward a team no bɛtuma fa ne ntoma pa ɛde afira, because megye di sɛ deɛ ɔmo yɛ ne nyinaa no, ɔmo pɛ sɛ team no kɔ yie, nti na ebi ɔmo yɛ saa. And megye di sɛ Rocky investors a ɔpɛ ɔmo aba ɔnna ɔkɔ Accra a ɛna ɔkɔhyia bi a ɔde bi ba yi ne ɛho nkɔmɔ a yɛdi naa no, ɛne sɛ Rocky so bɛhu sɛ team no bɛfa ne ntoma pa afira, ɛne nti na ɔno so ɔyɛ deɛ ɔyɛ. Ɛne sɛ wopɛ sɛ team no kɔ yie, ɔno pɛ sɛ ɔteam team no kɔ yie a, ɛne sɛ ti kuro nkɔ agyina mo nipa to mo ka bɔ mu a na dodoɔ nsɛ nkwan ebi kɔ ama nkwan no kɔ ayɛ dɛ. Eti ɛbɛboa ma team no nneɛma ayɛ dɛn akɔ yie de ama team no. It's always hard time sɛ bi na tɛ de bia ho nsɛm foforɔ, de bia te ho nsɛm foforɔ. Meka sɛ time a Musa Fariga bɛba BA United ah, ne de team no ba no, ɛyɛ sɛ yaa ɛna mo de team akɔ mu obi 15 years, ɛna mo de team akɔ mu obi 15 years, ɛna yɛde nkɔ ano, ɛna mo atɔn team no ama no, ɛna efiri nkosi he. But time a Musa Fariga ba BA United team no mu, ne first year, ne second year, yɛhu mmɔne mu a na Riga de team no bɔ. Abia for so many years bi team nya bus. Bi team nya bus for so many years. BA United players yɛ yɛ han a big hostel ɛde ma wɔn a na boys yi dɛm ne yɛtwi wɔn ka na team no ba ɔyɛ branding how a players address a na team no yɛ fɛ, but nya nipa bi wɔ kurom a ɔmo wowɔ aseɛ, wowɔ aseɛ, wowɔ aseɛ Kama na keka bi. Riga ayɛ team no. Yes, ɛkeka bi kyɛ Mustapha Riga saa na da kɔpɛ ɔsɔrɔ so team no kora no ɔnyɛ biom kaa ɔbɔ bi a ɔda kyɛ ɔnyɛ team no biom. Ɛna BA United edidi mu didi mu abɛsi saa mmere. Roy Atta nom nso bɛfa team no edidi mu saa. Roy Atta de team no qualify ba Premier. At a point in time a team no ba Premier na yɛnya nkabom a team no kɔ yie no, ɛno nso ana sɛ twitwa saa na team no san rekɔ Division One. Ɛna san gye team no firi Rocky nsam, Roy Atta nsam. Yɛgye firi Atta nsam no, yɛbɛ form six member management committee a yɛ Afrempong Andrew a yɛne ne kasaeɛ no na ɔyɛ part of it. Oh, okay. Six matches aka ne yɛbɛbɔ league na yɛ BA United anya even just a point. Ɔmo hyɛ BA saa, BA lose match saa kɔmi sɛ BA United team no wieɛ. Oh, saa. Ɛdi firi Ghana Premier League no. Ɔhu ɛnti BA United team no, wodwe ho a ɔnte aseɛ. Ɛdidi ma Major Kwame baa ne yɛnim sɛ okay, Major deɛ ɔyɛ sunyani. Yɛ sɛ yɛsi ne hene kora wɔ Area One. Eti Major yɛ obi a sɛbi sɛbi o, ɔnyɛ ɔwohoɔ. Yɛbɛka no sɛ Roy na ɔyɛ ɔwohoɔ, but Major nyɛ ɔwohoɔ. Major yɛ kuromani. Eti sɛ yɛde team no ama Major deɛ a, yɛn support Major na Major nyɛ team no. At a point in time a yɛn nyinaa yɛka bɔ mu support Major no, yɛhu de mo no ma Major bɔɔyɛ both FA Cup and Division One League, 15 matches unbeaten na ebi nsi da. Major no keka bɔ mu yɛ BA United team no ma mo bɔ 15 matches with FA Cups unbeaten. Obi antuma nhyɛ BA United. It took COVID-19 ama BA United amba Premier that season no. Ya, mɛkae. Yes. Mɛkae, mɛkae, mɛkae. COVID-19 ama But BA wohu team ama sɛ ɛyɛ Major ɛwɔ history bi a wɔn sɛ ɔsan so kɔfa Nsuatrama the following year. Otumi de Ɔde Nsuatrama ɔmo aba. qualify yɛ, aye. Mɛkae paa sɛ COVID, yeah, it's true. COVID ne COVID nti na ama BA United BA team United amba. tumi aba Premiership BA because na United ɔmo ba. lead wei na ɔno ɛyɛ Major ɛna na Rocky ka ne ho na Rocky ka ho. Asakwe. Asakwe no mu na ɔmo yɛ team no. And at the time a saa nkɔfo bɔ ɔmo din ka ɔmo ho bɔ ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ team no, hwɛ deɛ kɔkɔ si yɛ ka ɔmo qualify edidi mu a ne following season ɛna ɔmo si o na Major koraa na Major koraa na Major pɛ sɛ ɔkɔ nsu atere na Major pɛ sɛ ɔyɛ dɛndɛn ɛyɛ ti yɛn gye team ne nfiri Major nsam ne yɛn fɔ ɔmo korom ne yɛn fa Willie Wise mu a team no mu yɛ den a ɔmo na ɛkɔfa sika ba, yɛn kɔfa Mr Alex a ɔkyɛ adeɛ wɔ STU team no mu yɛ den a ɔmo na ɛkɔfa sika ba, yɛn fɔ ɔmo na ɔmo bɛyɛ team no. Ɛna yɛ tu Major sɛ bankye, yɛ pa Major na Major kɔɛ, ɛna Willie Wise mo bɛyɛ team no. Willie Wise mo so bɛyɛ yɛ no oh na oh ɛ oh oh fana Willie Wise mo ɔmo akɔfa coach aba. Mi ankasa mi ti wo na mi kɔ rent dan ma mo players. Oh, Kɔ gye saa. dan ma mo. Ah, yes, bɛɛ kɔ hɔ ya. Ɛna bie yi nsɛnsɛm ni mu paa Oh, o. mi kai mi ana mi kɔ gye dan no 9,600 for a year na mi kɔ gye ma mo 800 per month. Willie Wise ne team ne tuya. Willie Wise ne twi ɛyɛ mi gyina hɔ Oh, na that is good. Willie Wise ne Tony Bennett. Ɛna owura Willie Wise pɛ bie yɛ. Yes, to mi si nsuo tɔ daba dade na mi hu sɛ Willie Wise pɛ team ni yie. Nsuo tɔ anafa paa bɛyɛ 6, Willie Wise tu ne car fa ɛbɛ fa mi firi night market a ama yɛ kɔ ɛ ɛ Mr Tony Bennett hɔ kɔ gye sika ka ho ɛkɔ twa adan ne ka. Kò twa adan ne ka ewie akyire san han bi ma coach dan mu. Yes, and Willie Wise, how a wɔn hyɛ ase a na wɔn yɛ team no a na wɔn ɛyi sika ɛbɔ team no kakra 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 no, at least ne ho sɛ na team no kɔ yie. Ɛhɔ na Rocky bam because wɔn bɛ hu sɛ Willie Wise meyɛ lawyer, Tony Bennett ɔno nso yɛ n'adwuma, nti wɔn nya time ɛnyɛ ɛngu involve more. Ɛna ɛwɔ Alex football nso activities kyerɛ no. adeɛ. Alex nso kyerɛ adeɛ, ɛni saa deɛ Rocky no yɛn fa ɔno awo no only the administrational work no. Administration work no na Rocky bɛ lead lead team no. Nti Rocky yɛ no ɛna kurom ha wɔ team wɔ ka mene saa ananti atwitwa yɛ wɔ kurom ha yaa, ɛna binom kɔ kaa sɛ ae ɛna Willie Wise soro a aduane a ne school fɔ nkɔla di no ɛno na ɔsesa ma bi na players ne school bus a eti nkɔ ha ne fia fia alo saa school bus no ɔde bi ɛtɛ players ne ti na mu. Ah, mane oh deɛ oh ɔde bi ɛtɛ players ne ti na mu. Na ɛyɛ saa owura Willie Wise ɔmpɛ ne baabi ntene. Ɛna ɔka sɛ ɔnyɛ team ne biom, Willie Wise ɔnyɛ team. Sɛ ne nkwara de dwa na ɔmu di wɔ school no bi na ɔde hɔ akwara no United supporters ni bi ano ɔya o. Ɛna Willie Wise okay saa deɛ amate menyɛ team no bio. Ɛna Willie Wise twe ne ho and the man bi na te this season kɛre no kɔ time a Willie Wise ne Alex mo twe ɔmo no ɛyɛ time a na bi na te de hia sika de arehyɛ players. Enti mi kai Ransford Kujo no ɔyɛ coach ɛno Rocky bɛtena adwuma mu ha ya. Yeah, studio ha. From ha ya ɛka sɛ registration kwan ne mu ayɛ den. Enti wonim ɔmo register players a na ɔmo nhwɛ ɔmo bɔbɔ da o. Players a ɔmo mbɔ bɔ ma coach kura hu ni sɛ ɔyɛ player da o, ɛsɛ ɔmo register no because at that time no ɔmo anfa din bi a megu system na register bi ɔmo nya bi. Ɛna ɔmo register biara biara saa biara biara saa na ɔmo register yɛ. Nti league ni hyɛ aseɛ no ɛreflect yɛ because players nyina fa so ɔmo ntumi mbɔ. Ɔmo ntumi mbɔ because ɔmo nyɛ players a ɔmo yɛ try and test da yɛn nim ɔmo ɔmo yɛ players a team no ho akyerɛ ɔmo ɛna ɛbɛ sɔn ɔgum na ɔmo bɔ yɛ na ka team no wie. Nti new ko Ransford Kujo kɔ yɛ a league coach Abugiri ba yɛ ɔpam 18 players. Oh, saa. 18 players ɔmo ɔsɔ ɔmo nya adeɛ ɛna ɔpam ɔmo ɛna ɔsɔ ɔno nso kɔfa new players ba yɛ new players ɔdɔm ba yɛ no so ɔmo mbɔ ɔmo ho da. Ɛna ɔmo bɛbɔ second round ɛna ɔmo nim ɔmo ho ɛna saa deɛ ɔmo ntumi mmɔ. Wei baa na ɔhyɛ bi, wei baa na ɔhyɛ bi home bi yɛ nɛɛsɛ ntumi nhyɛ ma bi. Bi na tete mi nkɔ awie nkɔwe no, ɛno na didi so anka fo bi na tete mi na ɛwe no. Oh, okay. Yame nko a ɛka last game a ɛkɔbɔ ɛwɔ Baafo Civil Academy a ɛno nso yɛfa ne sɛ kurom a MP team. Nka yɛ adeɛ sɛ nka ɛkɔ pie sɛdeɛ ayɛ bɔ no, yɛne nɔɔfoɔ no bɔ bom no a, nka ɛkɔ pie nɔɔfoɔ baabi a nka saa bɛmi bi na sɛ de wɔ Division Two. Ba Yame ɛna ɛkɔ pie sɛ agya Yɛkyɛɛ mu. yɛ zone ha yɛ ɛna agya MP team sɛdeɛ yɛnkɔbɔ yɛ last game wɔ Na ɔmmoa wɔn. ɛna kɔnɔ mansa agopama so na bi na tɛ konya awe no hɔ a bi de ka mu. Nti bi na tɛ de ho nsɛnsɛm no ɛnyɛ nnɛ o. Ɛyɛ asɛm. Ɛnyɛ nnɛ. Nti saa wɔte bu wɔkame adeɛ a wode ba a ɛbɛboa, wobɛtena ase na wafrɛ wo nua ka ho na masusu na madwen ho ahu sɛ yɛyi no sɛ ɛbɛboa no, yɛnyɛ o. At the time a wɔyɛ a ɔyɛ aduru ha no, afei ne yɛbɛtwe no ne nan sɛ ɛdi no abɔ fam kum. Ɛyɛ asɛm ɛda o. Biara nso a ɛba saa no a, sɛ yɛa na team no bɛyɛ bi yɛ team no sɛ yɛa na ɛbɛyɛ. And Erikus, menka abusuafoɔ ya, the late Erikus, mekae paa sɛ saa time na mo ne ne yɛ wɔ fie aseɛ hɔ no, mekae paa sɛ yɛ push na yɛ push ne push ne sɛ ɔmmɛgye team no nyɛ, but ɔyɛ sɛ ɔba abɛgye team no ayɛ a, ne yere se ma ne wodie. Metie o paa. Ne yere ebia no ka kyerɛ yɛ tom sɛ ɔne ne kunu ndua ɔmo ho sɛ team no bi United fo ba na sɛ ebia ɔmo hia mmoa a, sɛ 5,000 ɔmo a, sɛ 10,000 ɔmo a, ɛne deɛ ɛyɛ team no, ɛyɛ kuro no team. Sɛ team no yɛ yie a, ɔmo nso bɛdi so mfasoɔ, nti ɔmo bɛboa. But paa sɛ ɔmo ne kunu ayi ne ti ayi n'anim sɛ ɔba bɛgye pɛrɛ sɛ team no ayɛ paa deɛ, ɛno ɔnte aseɛ da. Ɔnnim kura no, ɔkaa sɛ ɔmo twɛn wɔ ne hardware ha, ɔmo twɛn wɔn kɔtɔ abobɔ. Ɛyɛ Lɔziko saa time na ɛyɛ ɛɛ ɛ friends ɛyɛ Lɔziko ɛne Mmeresa Ransford Ntwi, ɔmo na ɔmo yɛ BA United a na ɛkɔ soro paa. Wokae sɛ ɔmo kɔgye gala. Ɔmo de Guinness Gala. Wate ase. Ɔmo kɔ hyɛ Liberty ya Professionals ya no. Ya, sata na mo wɔ space. Nti ɛyɛ yɛwɔ hɔ a, yɛsi yɛbɛyɛ yɛbɛ mo bɛyɛ dɛn, ɔmo si yɛbɛgye yɛ card de wɔn sɛ the late George Atta ɛne ɛyɛ owura yɛ Afrempɔn Yeah, Kisie. ɛne ya ɛne other guys bi wɔn ano ɔmo yɛ yɛ hu wɔn sɛ kenkran. Alhaji Berekum. Oh, ke kenkran na wei nam baabi na Stuttgart de dwana na wakɔhyɛ cabinet baabi akyi na o na wɔn gye ehuri wɔ. Okay, kyɛ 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 Brian citizen ogyina hɔ ɔho sɛ boɔ ne ɛyɛ n'ani akyi panyan na afei deɛ yɛnim sɛ afei deɛ ei nkurɔfoɔ yi ɛyɛ ɛfrɛ sɛ Lɔziko Mr Ransford Ntwɛ ne ne team no ɛma no agye BA United yie. Amekae paa. Ei, yɛwɔ hɔ a, kekiri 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 nko yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛgye yɛ card, yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛgye yɛ card kran Mekae. sɛ mo sɛ momfa ma yɛ deɛ ne ɛwei ma mo. Mekae. Oh, Charlie. Mekae paa saa Charlie. incident no. Charlie. And Charlie. Lord de ahoteɛ de gyaa team no ma bi gyaa team no tam. Ɔde yaw ɛne ahoteɛ de Because gyaa that team time no no. nananom adi team no ma ɛyɛ Mr ɛyɛ Mekae Lord Inspector Ziko, Hotel ɔmo kɔyɛ that meeting no. Inspector Hotel ɔmo kɔyɛ that meeting no. Ɛna Lord ɛde ɛhand over ɔmo cars na obi ade. Ɛde ma ɔmo sɛ ɔmo nkɔgye team no nkɔyɛ. Ɛna ɔmo gyaa team no ma ɔmo. Ɛno na nam so a team no san bɛdi nana kɔ bi hɔ a ɛnɛ ɔmo asa tiri sɛ yɛsɛ de team no kɔ. Ɛkɔ ayɛ fie Nti no. wɔn yɛ yɛsɛ pii. But mehu sɛ ɛyɛ ɛfrɛ owura yɛ Afrempɔn nsɛm na ɔwɔ ka no so ɔno na kɔgye team no firi ahemfie. Ɛna owura ɛyɛ according to ɛyɛ yɛ Afrempɔn sɛ ɔmo kɔhyia ɛyɛ owura Ransford Ndwam, owura Ransford atwa sɛ masa team na mɔbɛgye yɛn san so fa nkɔ baabi ananom wɔ na yɛn san so mba back. Yɛ Afrempɔn boa yɛ boa. Ah, yɛ Afrempɔn, aha. mekae. Nti fada yɛntɔ nneɛma kakra na yɛnsɔre sɛ bia United yɛmfa nsia. Ɛno ara no. Ɛna efie asɛm wɔ fie a yɛnkɔ baabi, yɛnkɔ abɔnten kɔ yɛnsiesie fie yi, ɛno ano. Ɛdeɛ ma yɛnda Mizo fruit drink ase ɛsiane sɛ wɔma dawroma ɛna yɛtena ase a yɛdi nkɔmmɔ yi. Na Mizo no ɛyɛ no preservative, yɛmfa hwee ɛnsɔ mu, ɛyɛ natural fruit juice nankasa ɛna yɛde ma wo ama wɔnom. Yɛwɔ orange, mango, grapes, apple, melons ɛne pineapple hɔ. Yɛasan aka ɛde afra yɛda gu tɔ baako mu a wonom a wotim sampa ahoninu a ɛsɛ wonya ɛwɔ kyɛ sɛ duaba a wodi mu naa no, wo nsa ɛbɛtumi aka bi sɛ yɛ wedding ɛna woyɛ, sɛ yie ɛna woyɛ, abadintoɔ bi ɛna ɛkɔ so, party bi ɛna woyɛ, wo birthday ɛna wo celebrate a, ɛwo sɛ ɔba na ɔbɛgye wo Mizo fruit drink na wonom na nneɛma nso no ɛtumi ɛtɔ din ɛde ma wo. Wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ supermarket bi a wo nsa ɛbɛka bi anaa woba Sompa FM ha a, wobɛnya dodoɔ atu. Wobɛtumi afrɛ yɛn on 0246 270221, 0246 270221 na ɔba aba abɛgye wo Mizo fruit drink na afei nneɛma nso no atumi ato din ɛde ama wo. Na Mizo no ɛne ne nua 5G ɛna nam na the only energy drink ɛwɔ kurom a wonom a wonya side effect no ɛyɛ 5G drink, ɛsiane sɛ yɛde green tea na ayɛ, yɛde ginseng, yɛde guarana, ɛna afei apple. Leaves ɛna ayɛ a wonom a wotumi sɛ ampa nneɛma tumi tɔ din, na ɛsiane ginseng na wɔ mu no, ɛboa mmarima paa. Nti after hard days of work a wabrɛ no, bra na bɛgye wo 5G drink ne nom, na afei nneɛma ntɔ din ɛmfa ma. Wɔfrɛ yɛn on 0246 270 221, 0246 270 221. Bebree ɛwɔ fie ha, woba a yɛbɛma obi na wanom. Na First Star Vision Enterprise, menka nkyerɛw sɛ ɛyɛ DStv ɛna wopɛ, ɛyɛ Multi TV anaasɛ ɛyɛ strong decoder ɛna wopɛ atɔ aberɛ a ne yɛntɔn bi ɛmfa ɛma wo. Ɛyɛ CCTV camera ɛna wopɛ sɛ wo install ɛwɔ fie anaasɛ wo office nso a, yɛbɛyɛ ɛde ama wo. Dan no wɔsi awie, ɛho akonnwa sɛ wotumi de electric fence egu so a, ɛno nso First Star Vision Enterprise ɛbɛyɛ ɛde ama wo. Na o bank hɔ no, ɛna afei wɔ adwuma mu hɔ no, ɛho akonnwa sɛ wo system no, wo networking no, na afei biribiara ɛtumi ɛtɔ din so, ɛno nso no First Star Vision Enterprise ɛbɛyɛ ɛde ama wo. Area 1 ɛna yɛwɔ yɛne gye wɔ ape a ɛna ɛdi anim. Hwɛ baabi a yɛkye bofrot no aha, ne store n'anim hɔ pɛ. Wode odu hɔ anapa, baabi a yɛkye bofrot no, ɛhɔ a ɛna First Star Vision Enterprise ɛwɔ. Frɛ yɛn on 0243 007120, 0243 007120 anaasɛ 020 9825 777. Na First Star Vision Enterprise yɛgye wo so ne aboa wo ama nneɛma to din ɛde ama wo. Na boys boys no nso no, for now sikasɛm ho ayɛ den, nti ho akonnwa sɛ wo so tumi nya bi na de gu bɔtɔm. Na the only way a wobɛdi sika abere a wo mmerɛ bɔkɔɔ ɛnso ɛne sɛ Betway Aviator promo no. Wei ɛyɛ pay kenkran instantly. Fa 100 Ghana wuram na wei ne 10,000 Ghana cedi, na nneɛma nto din ɛmfa ɛma wɔn. Adaworoma ɛna yɛtena ase ɛde Sompa Sports Update ɛtumi ɛde ɛbrɛ wɔ the best drive time show in town no ɛtoa so ɛde ama wɔn. Edin no ɛyɛ Fada Gandhi Tupe Mapele Danny Jordan Makra.